ahwefo ye mu bibia akwa ba NYANSAPO TV so NYANSAPO TV de amamre ne amane ne ho adesua na da ne da ye de bre mu ne nyina esua ma nchirima so hu amane ne amamre ahodo a ewo honom enne de da epono so ye asanteman ne kese ne nkoso eho ne ye ba besua me amiguso di dwumade ehu chiame me din ane akosi atwene bo akodua ya woya nana wa hanom a obekyerekye we nyina nana ye be mu akwaba ya enyado ana wadaroma ye besua asanteman ne nkese ne nkoso hu ye be se obekyerekye bibia afa ahenie no abrempon titiru ne amanhene ahodo ne ahenema eno eho ye ka se obrempon kra hwan ne obrempon Asante amamre mu no ye ka obrempone a na ye ka ohen a oson onye uniform ohen a owoso ade bia ye be ka se we de ebrem so ye epon a na chesi mood enti ye ni yediri Pomaa ne wo pon ni se ni asem kitu nyankopon din wo pon wo obrempon opon wo so we ho ade bi ebrem so bia no opon abehimpo nti ye ka obrempon a ade a ekron so ne kron wo soro a tumi wo nana obetimi amayen ana obetimi abobo abrempon ibi ameye hu se nana wei oyo obrempon nana wei yo obrempon wotimfo ankasa ye wotimfo asante hene no wona Amanhene ne na brempon enso ho yensa ebre no abremponfo no ibi ne amakomu hene oye brempon himan hene oye obrempon e ka himan a eye beneful ni apel himan ankase ono na meka ena ibi so ne asafo hene onso so ye obrempon na se ye ka Amanhene so a enhemfo na wo mu oman bi esa ahyeche wo mu e won saase no e fa se wo fin so hene no ofe so hene Amanhene akura bi empasa so ho ya ahafo ho hene o Amanhene we burusankro hene o Amanhene yo na chesena na me tie mu a ahemfo a omuwo ensase no omu na ye Amanhene wo mu de dansase anu no oman no bi esa ahye wo mu ase ena abrempon so ne wo mu aye ben wotimfo ne bibi ni a ye ben no ene no kokon ekon kora tete no kon no wo mu na di ekon anim ene ne kokon ana mama mi se ko mampon hene no ahemfo na oti kokko so opem so ebia wo ko baabi na wantimi anko no watu ohene bi se onkosi na nemu no de obekwa kosi na nemu no yo Amanhene anaase wo yo brempon ana bitimi enu wetimi tu Amanhene ana brempon ana wo hene ba ende yenyina wo bi so sa wetimi tu ne brempon bi se ko enu wetimi tu ne Amanhene bi se ko wetimi tu ni chiame kora se ko ana na ye ka se ahenema so a omonso ye ahenema no ebi ni hia ahene achempen hene apagya hene na se ka se ya se ya ensamrane bi ana ye wo bobo no edin na me bobo no achempen hene eye sante hene ba panini wonde wo kono echem no ekon ba kora echem no bepem no ansa no so aka wo hene chempem no ansa na ato wo hene na ka se echem na pem obi a eno bi wo se wo hene ekọ baabi a wo mu twa bibi di nanim sei mlanti bi ade bi
so di bi ase aye na yi kesi bi saa se enwuma bi enu na nananom tete mu de ekokon nti se no na be pem nti ebe pem ne ba na nsa na wono aka no eni hia hene soso o se wo hu hia o hene ba ne hu hia no ono so bra konfo anoche ba akonya ama no no Asante memu nyina konfo anoche so sikadwa wo soro hia hena akonya na toso mienu afa akonya aka nyina ye boy hia hena akonya eso no soro eno ne konfo anoche bisa Sante hene se wonfa ne ba ne hu hia no mra eno wode ne ba no ye fire ne sabinkuma na ne ba ne hu hia no ono ankasa ne ba wono ane ba ye bisa so wo hene wo ba de hie be wo ba wo no enti na akonya no ye wo hene ba akonya no fa wo ba ne hu hia bra na wode ne ko efire ne sabinkuma na wode ne ko ye no wo sabimpanyi wo ho wono ne a chempanyi ne sabinkuma ne hia hene eje na ahemfu ya obobo mudin no ebetimi ye wo ahene bi ho no abetimi de wankasa wo yemba akosi te se ne ba wo hia ne ba ne hu hia no akonwa no ne ye kasa ahene ma akonwa no na je se no ne wow ma ahene ma na edi ahene ma ohene wo faase ni bi ohene wo faase ni bi ono ohene na nkasa ne ma na ebetimi ahene ma na edi enti no ma no kokosa saa akonwa no ni fie ba akon ekwa na akwa ha be ma we ba wa ha obetimi abedibi we ba wa ha obetimi abedibi we ba wa ha obetimi abedibi hima hina konwa nye ema medwa adihidwa enti ema ne yam na edi nti ho no ni nuanom ne ngofa asefo na edi na mebusa se ye sua Amanhene ho ade tepaman ehene tepaman ohina wodi ade no oye Omanhene anase oye manhene na mampon so hene so mampon hene Obrempon na apiedu hene so Obrempon na mepese mebusa se na omu nyina kabom ne beye Asante man no di nyina kabom bebo Asante te firi te pakoka techiman enkuransanum nyina kukufumo ne edweso dwaben numuni nyina Asante man nyina kabom ayewira ne Sante hene ba ko pa wodaya no enti Amanhene ni Abrempon no ayesisi ni edukuro ni ade ni nyina koka bom wo mu nyina de beboa Sante hene emu wudi na konwa na mebisa o ye fa ne se ote kokoso ato ne sa afre na hemfu ni nyina so mu koduru ho no ma Omanhene no wo mu kwani yatenase wo mu ye kwani yatenase kura ye wodi Abrempon tie ene wodi Amanhene tie ene wodi ahene mate so wo saa na tie wetimfo tenase ya wo mu atenase no wo baabi a ohini bia fokuo ewo wo mu de atwa no ho hia enti se ebasa asem bi ne ye ka se bantumafo ne afrekwentire fo no wetimfo ne kwentire sahene bantuma enti kwentire wo mu no wo baabi a yete Abrempon no wo de yete na Amanhene wo de yete enti se wo mu koduru ho a obi a wo ne tenabre Abrempon ko tena Amanhene di ahwefo NYANSAPO ahwefo ne etiefo a mu pe bibi ehunu no ene me nana akwasu atwerebo a kodua ya transe ato adwene bebiri ema empapa mu abamu amhunu ahenie sede ne su esitie
ene ne ban esitie enye hene ahene ni nyina bom nanso ubia odi ogina yewo ahene ma obi te se hia ahene achempebru hene apagya hene omu aka ho omu ya ahene ma na seye ka se abrempo so a abrempo tafo hene ye abrempo utimfo abrempo himai utimfo abrempo ofin so oye abrempo obrempo ema utimfo ena ye ka amanhene so a tepa manhene oye manhene se ukohia sabronum hen a oye wo manhene ana wuduru utimfo ahemfie ne yese mpasa aso hene ni a onso so eye wo manhene sa manhene ene abrempo yi nyina na keka bom wo fa dwoso abrempo ho ena ye wo na abrempo no mu no kra nso ya sa yeyi bi bonkum hene eni ni fa hene no mu nyina ewo ho bonkumfo no tafo hene na da wo mu ano ya onyina beka boa ema otimfo ahenie eye kese ema asante ahenie ekonanim a minim ye se sabre na wo se tutu a otoso mienu na dawroma asante ahenie no afa ne ntema efra pa wosi kumase sante hina hinsie kura wotumi hunu se wahini wabo modern ama ahenie ekonanim enti ewasi ehun se na ebo modern ama ne fie nyina kire se asam nim aniso na akwaso o mani fie nyina kire se na ahenie no ekonanim pa enti obi a wo boa no wa ahenie mu no so bo modern so obema wo so wodie no akwa animu na ade akoboa nana na obi sikumase ana wote asante ye ne yeye ene amamre ene ye nkasaya ohunu se eye no kore se asante de asante na asante etiase na se wo kwa asante akoye bibi na wa anhwe yie na ofiti prekwan na abesimu awurade a ene asante man ye be kire wo se akoda wo to sekire ne bayira odi ekuma ne hwa medamo ase ahwefo ye bedamase se munya abre na mudi tieye NYANSAPO TV ya faatu ya hoso se ye be church amamre ene amane ase ye na na me ate ase se asante etiase na afenso wa church Amanhene ene Abreponhene ahene ma ase da se ne ye be se hia ye be se se obe subscribe na wa like ne waja comment ne e wa ase me amedi dwumadie Abibirem me din de Akosia Atwenebu Akodua ye da obi biase